Osenkafo timienu meka no makoma mu se ba na memfa ni je me nso wonhwe na hunu adepa na hwe eno nso ye ahuhudie mesi osere ye se wabodam na mesi eni je se ede na woro yi mi pepe makoma mu se me de nsa behwe me honam nso na mere manyansa ache makoma kwan na maso nkwase asemu makosi se me hunu de eyema nipa ma obeyo no osoro asie won kwan na dodo mu me ma enyuma susun akese mesisi adan me yo bobe ntro fai me yo ntro ni mfitifo afefe me fai na metete mu nnua eso aba hodo nyina me yo nsio atare na me di mu nsio magugu kwaya nnua fefe omu no so me nyankwa ne mfina na efie nipa nso wo me nso menya anantwie ne nnwan kwakuo pii ne wana wodi manim Yerusalem nyina nso me boa adwete ne sika ni ahemfo ne nsase so ademudi ano me fai bisi merema ne mma anyontofo ne nipa mma anegide ne oyerenom bebre na me ye kase me kɔso me sene wana odi manim Yerusalem nyina na me nyansa so wo me ho na bribiara a me ne hwehwɛ no manka me no mansi makoma ne gye biara ho kwan na makoma ne gye mebre no nyina mu na yeye mebre no nyina mu chefa ana me dane me ne me hwɛ me nnwuma me nsa yoe no nyina ne mebra mebre me yoe no na hwɛ ni nyina ye ahuhude ne dadwene hunu na mfa so biara nimu owi ase na medane mani se merehwe nyansa ne adamo ne nkwase asem na edien na onipa obeba ohene akiri no beyo de wayo no tetentredi na mehunu se mfa so onyansa mo sene nkwase asem mu se de han mfa so sene isum de no onyansafo de nani wa woni tirim na okwase de esum na onantie nanso mehunu nso se esane kro no ara na esane won nyina na meka no makoma mu se okwase asane no ara na esane me nso na eno de adenti na mehunu nyansa mesene ebinom na mese no makoma mu se yensu ye huhudie na onyansafo ne okwase nyina orenka wonda efiri se na ebeba no mu no na were fi ni nyina dada na eyeden na onyansafo ne okwase nyina wuwo ena asetena fono me efiri se na neoma woyo na owi ase no nye wo mani so na ne nyina ye huhudie ne dadwene hunu na mebre na owi ase no nyina fono me se meribeja no ho mama onipa a obedi machiri aba no na hwan na onim se obey onyansafo ana okwasea nanso obedi made a mebre ho medi nyansa menya na owi ase no nyina so yensu ye huhudie na medane me ma makomatui obra mebre owi ase no nyina ho na onipa bi wo ho a mebre o nyansa ne nimdie ne yidie mu nanso ode bema onipa a wa amre mu se ne chefa yensu ye huhudie ne adebone kase na edien na onipa nya wo ne bre nyina ne nakoma mu dadwene a ode ha ne ho owia ase no mu na ne na nyina ye ayayade na ne ha oye no areho nso anadwompo nakoma ntone yem yenso ahuhudie ne no bebi pa biara na ho ma onipa sene se obedidi na wanom na wama de kra ehunu adepa ne bre no mu yenso mehunu se Nyankopɔn nsem ne firi na hwan na odidie na hwan na onya bilibi sene me na onipa a oye wo nanim no omano nyansa ne nimdie ne anigye na odebone ani die omano ha ne ho tase ade boa no de made oye wo Nyankopɔn anim yenso ye ahuhudie ne dadwene hunu